Wahine Nana ya brago. One penny cry. One penny cry. A cratchema, one also ane nana. We are fe Akan Twi a baba kwa. Anya Asante to agra. One no ane zero penny. One no ane penny. And Ananswani abre. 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 Wayema ya brago. Ananswani abre. Ananswani abre. Ananswani abre. Yay! Ade atona nani. Sadia meka ye no no. Ene sawhwa ye nananom ekunafo na wo nyina afade eye ba akopɛ. Wo nyina afade eye ba akopɛ. Wo nyina afade eye ba akopɛ. Ekyere anibra aba. Ekyere asanya ato wo mu a enye Asante to akra. Wo hene yire nana ya brago. Wo na wo bei. Abusia na chese enunu yeguswa sami ohinire nana ya brago wono ena wobei wono ena ebeye enibre aba ohinire ba woduru ba bia na wagina ose asamiya atono a chese enna fom kra nani abriye nani atutu ede ato ne nsam sa ore ade ekura no ewodukumu a eye prakase ena nyanya aba ne bie ene yede kojan yede abomu wono ne oba panyini a ochese ofri ahanuma enye Asante to akra.
Yeah, for a queer for I yes, he knew more. And no, Anna, you're the chichi. Oh, my. Arefo ohene yere panyini ya brago ensono na aba mono ni nyina ebi ekura na ni nyina ekire ekomo a sese wohene wonum nya aduane nie na afi koje eboniti ene ani bra enne ono so atro abese no wo beye ohene yere abradoma samre die ade atonani atro abese no ne asanya atono sa enso na meko na afeye aba mono a exponiti no ekire asamya atono sa anso na haba watibi na wode akura afe sa wohwe neti ayede ayeye ye nensa abasa ho na wode abomu kokko na wode tuntum na de aboma ekire anibra wohene yire abena adoma sesedie atono na nani abriye pa ofe so heya na ofura wone nana e wo mase miensa drapers enkola miensa for miensa from 3 years papa we no ene na ochi mienu no munya 3 years itinta for miensa nana ri abado mo ne nana ewo abusuan na chese eno no wone ne ewo emma miensa wonmo eyentafo enkra ne chema awe wosam ene se abra obai ewo emofra yi eni na enu ani nansa kra ena chese berima wiafe akenten wohene wodane eto honmo na yese wawu se asam ya ena ato wohene yire abena adoma oye otoso mienu enu ti na yese eno no emma miensa wone na wiafe akenten ewubo mu ntafo miensa no ena wonmo ebobobobo emma mpanyimfo wonmo ebo medical ka kire se ebra nana ene ohene yire abnadoma ewo nkwada yi eni na enu ani nansa na odane ya wode to honoma akoye arehosempa enu ntina asante abakwasem wonu no na yese emofra yi no kwasem ni
ara anesa one mama meto one mo eja medical chemu ama wo hu se adekokwa ebo ohene yire abradoma etino ekire enibre asese nani abre afe wo hye de ayesemeko na afeye ahabamuna bɔ ne tinimu a eno nso ekire enibre wode ntoma na wode aye ye nikomu ene na basa ho a ne nyina ekire enibre poma ekura no wosa okodu ayemfuna na wada na chi no de ache se de medamo mira ena adane atue ya enye asem ketwa arawosam a ewomuo no ena yaka ye de achemu emofra miensa wonu ye ntafo asante ye kan se ahrasa ena wone nana wiafe akente wonu ewo ya eni na enu ani nansa ena berma wodane ede tuwe ti sa ore nkwada na wonu mususu akra emaya miensa ahrasa mu a ahofa tenkeche ebesi ba mary afi akanta asuna ade se konkron ne mpoma echi a wode nsa nwunu na ayese so ko chia daka ede to no so a eneye wapagya no ede ko patanye abusua entimi anya ho hwe eno ti ende no no na ese enibre na ato wohene yire abena adoma otoso mienu a enye asemketo akra nyansapo yesane ne badwemba yegusua yedi achi mosomfo abusua pani osu aduomi yanya yaba bedru haidie na enne de ewosemu hu ne ewosemote ne ewose ka kire mu bia no no ye de befa so na yesane ne badwemba na afe no yaka ede akire mu medical aka atremu we ayo hene yire abena adoma otoso emienu ono ena sese nani abria osa no adan nachi na wode akire nananom asechire ne se nananom medamu ene de mensono ena eso atie yi o de menene ko ena ekranna ene wona wodawa wofra ne ntoma wontintim yi o na nani abre pa abradoma ani abre achese oye ne ho hye a enyeye ewo ehonom nanso ni nyina mu no nananom se ajabi wa ajabi etiase etewtu atewtuam etiene sani etie bia no wonom so ebebo na bamba akoye arehosam ewo ahanom a yedaso ewo he ofenso ahinkroma ye ne nananom asrafo na ye kan boma enye asem ketoa na ohene yire abra adoma wono na sese yeguso a yedi na chi a enye asem ketoa emofrano ena ebobo mampanyimfo wonmo ekoma womode womo ekono ahrasa entafo ahrasa ena wonmo pie fi ya enya asem keto akra enya asem keto abradoma ena esu ojojo obobna ade atomani o wan ne ogefo wan ne okofo na wan ena ebeboa me achese enye asem kafra ohene yire kafra abusia na eno ohene yire abradoma wadanani ede akire twafohene wadanani ede akire ne sana na ade atomani ogefo ne hwan samnaro yansapo yase yedin nanso samretie yafo emaremfi sa ohene yira abradoma ofri ofenso heya ofenso krom heya ena free a enye asem ketwa ewo ho wone na wiafia kenten ewo emamiensa sa ye pantamu a omo eye miensa ahrasa ena wone ewo ya enye asem ketwa abusia mofra na esusa sambre wohwa mofra na wo mu hu ne ekoso esanse wonu mususa yie pa ese wokọ awakwahwe ni wura eni achi okwakwahwe ni wura eni achi ya okwakwahwe ni wura eni achi okwakwahwe ni
Ukruda se bro. Doso. Nyenya. Yautie nani abre nani ta kokko waso. Se de na naire nani abre ankasa. Say, Adolfo Katwakra, Yedika Akachamo, say, or here, Abradoma, Wono ena Wotoso, Mienu, not just say, or ye or Hinere. Now, and Cranny Trema, Abra, one in Nanaria Fe Akenten, one more enter Fuya, a Yarasa, said the Akana Kankasamunu, and in Nansa, and Nana Efran and Tuma Ewatintimui, Etene, South Hinere Abradoma, what the Dosso, and what they Asson Ninsa, what they both say, Koja, and what they abunte, and Ukra Habaya, your friend is saying, Nina Eda Adeba Cope Edia, it's a Nibra, or Hinere Abradoma, Neni Abre, Sansa, one and an yeno, and Chakra, and above Bamu, what in Kenton Creche, Ebesi, as soon as the Shabusianatia, what is the United Suka Chandaka, Etono Swane, Wapejan one, what in a copata, Angelo. Yes, Ramo. Amuno Hono. Yes, sir. Your parent, Kamansa. Asante Seria, and another pass up for you. Seria, or you couldn't. Why you come back to the castle? I don't know. Ofi, Cocofudia, Perfection, the Yakumasia Perfection. That's Seria, Seria, Yama Papa. Sabre and Cabo.
Babia yedre ya na jese yedru babia okunani a ye frɛ no sɛ abna adoma wɔhene yere abna adoma wɔno ɛna jese ɔtoso emienu wɔno ɛna samre wakɔkyea awie wakɔhwɛ niwura ani akyi ɛne sɛ waba betena sie na we nso ɛyɛ kwaman ɔba panyini nana kunadu wɔno ɛnso na wɔteme nsa bonkum ɛso ɛwɔ hɔ no na ɛnya asɛm ketewa enti wɔhene yere abna adoma wakɔkyea awie ne mma baasa no a yɛka sɛ wɔne nana wɔnom awo wɔm ɛnkyɛ kra ɛna nana ɛto anana wɔn seɛ do no ɛntafo no ahrasa no wɔnom ɛna wɔnom te wɔno yɛpa ntɛm a na sɛ wɔn yɛ miɛnsa hu tapaman hene ɛne sɛ ɔhene yere abna adoma wasɔre agyina no osu na ɔde akyerɛ ne wura osu ɔde akyerɛ ne wura ɔto ne nsa kɔ bonkum na ato akɔ nifa ɔto ne nsa kɔ bonkum na ato akɔ nifa ɔhene yere abna adoma ɛna de ade atɔ n'ani o ɔgyefoɔ ne hwan aba na ekura no wɔse ɛnɛ wɔne ne ma aba na ɔmo bɛwerɛ aduane anka na wiafe akɛntɛn obedie no amu bi adie no ɛna adeɛ nsan no nanso egya adumu no adeɛ nsan ɛso nkwanta ayira no ɛnɛ wɔhene yere abna adoma se kɔnkɔnkyenkyen akye no ɛnɛ yie wato abɛsen no ɛnɛ na n'ani atutu atɔ ne nsɛm a wɔyɛ no hwehwɛ enye ye ɛno ɛna wakɔso akyerɛ ne wura nana ɛdusɛn akyerɛ wa mpem a samre yie watu atena wɔkɔ na wasa akɔtena ase ɛwɔ ahwɛfo ɔhene yiri kumano no Sandra sɛ ɔhwɛ na fadeɛ na dɔsɔ ɛna bobɔ ne nsa no prekɛsɛ ɛnyinya haba ne aka bomu adeɛ na ɛda no komu ayɛ sɛ ɛnwan ketenkete na ɛwɔ empoano no ɛno bi ɛna ɛbɔ no komu afei ntoma kɔkɔɔ na ɛbɔ nase na ɛdi duku abubu mu ɛna wɔde tuntum no wɔde atwa ɛsoro saa na ɛkyerɛ nibrɛ kojan bonuti a habamono ne mako ehyemu a ne nyinaa ɛkyerɛ nibrɛ ɛne yawdia ɔhene yiri kuma Sandra odia ɛnyɛ asɛm ketewa na sɛ wohwɛ ɔba a ɔno nso ɛbɛyɛ ɛyɛ ɔhene yiri tiwa ɔna ɔtɔso miɛnsa ɔno nso ɛne yɛ nana wiafe ɛwɔ ɛma mienu mu a ɛnɛ asɛm yɛ a ato no wɔno ɛna mahu sɛ wɔno nso ayi ne ti a wɔbɛyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa yɛ a ɛkyerɛ yawdi a wɔdie ɛnɛ sɛ ɔwerɛ akunafoɔ no a wɔn nyinaa afadeɛ no ɛyɛ soronko a dɔsɔ ɛbobɔ wɔn mo nsa wɔhene yiri tiwa ɛna wɔno nso ɛbɛ wɔn ne kuma wɔma wɔno nso ɛne nana ɛwo ɛma mienu Sandra ɛno no ɔhene yiri Sandra kwaman yɛni nkɔmɔ wonim sɛ ɔse aha no gyina hɔ ma aduane na ɔbɛm no aduane adeɛ na akoi ntuane ne mɛkɔwe ahahai anaa yɛkɔdidi abɛyi ne nyinaa ka Asante amammerɛ no ho ɛkyɛ sɛ ɛgyina hɔ ma ani berɛ saa na teɛ ɛyɛ lewi nnua ba ɔtɔ so miɛnsa na nayere a ofiri kwaman ɛna nɛ yes kwaman afigya boɔ ma kwaman ɛna saa mmerɛ ɔkɔ yi ɔkɔhwɛ agyade de hyɛ anim ɛtwa toɔ korakora yo ayɛ owura antwi bɔsi akɔ Isaac boɔ ma ase yada se abusia na yɛ sɛ ɛno no wɔhene yiri kuma no Sandra a wofiri kwaman wɔno ɛna samre yie wɔde n'ani ekyire mu aba na ekura no ekyire mu sɛ ɛnɛ deɛ aduane asa wɔhene anko obedidie no ama ne bi adie no ɛnɛ na wiafe ɛna wɔdawa wɔfra ne ntoma ɛwɔ ne tintim a wɔkɔ akura yi eti ɛnɛ wɔne ne mma wɔn bɛrɛ ahaban na ekura no asekyerɛ ɛno no sa wohwɛ kojan a wɔde abɔ ne ti a ɛkyerɛ anibrɛ mmɛkɔ no ɛkyerɛ asanya a ato no ɛna afɛyie ntwoma ɛno nso wɔde ayɛ ne nsa ho ɛne ne komo ɛne ade a na sɛ ɔhene yɛ Sandra n'ani abere yie paa a ɛnɛ yie wato abɛsen no n'ani atutu atɔ ne nsam ɔgyefoɔ ne hwan ɛna ɔbɛba na ɔbɛboa no ɛma refi sɛ ɔne ne yɛ nana wiafe akɛntɛ ɛwɔ ma mienu ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ ɛhɔnom koraa yɛgu so madam madeɛ bɛkɔ so biara no yɛde ɛbɛbrɛ mu ɛwɔ hanom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɔhene n'ani abere Sandra maame Sandra ɛni abere osu ɔbɔbena a kyɛ sɛ ɛni brɛ nko a ɔse nana wuo
nana ko na hwan ene bedidie na wamma me bi me ne me ma adie na de me ne me ma ahaban na yebere ewo honma enye asem ketwa abusan samre ehwema na yesese de opanyin na ni ndi nkomo no kan ye no wode nani akyeremu a ye na na wiafe akenteye wodru biaye a woda no na wokwa akohwe no ne ne edi nkrama refi se opemso eba enkra yensa aka ne kyeremu a ekunafo ba asan nko a na wonmo akwanya so mbetumi ne opemso yira asante mera otumfo se tutu wonu ne awuramuo na afenkita ho bi wo hono ma wonmo akwakodi aye amamre ene ho amane a echato Ohene Sandra betena se haba mu na kura no ne ekire aduane anka wo na na wiafe de be ma na die ne ekire se wone ne ma won be wia nanse sanse de obo mu aduane adi ene eja wo mo hokoi Adentini ebube ne brebe ense si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya